Ebusiama kwaba edeba Ka W'adwen so na Ka W'adwen dwumadie wa wonim se da ya wo monten so ene studio so mpagifo betena o kire o madwene ya na yeso yesim monten so na ye ne amanfo edi nkobo de ofra mo multi tv no monka ntia se mafra adwuma ase wontwa mamempom na ye nto aye nkomo so ene mama wishi birthday ba ko ansa ye to be edi nkobo mami Anastasia wadi ni kunu Kenneth Owusu enra ton no de bra me Kennetesia Jill Owusu na wa woda wadi mfiensia happy birthday to Kennetesia Jill Owusu mfiensia no wadi wotia me so de ne de aba me fo no de nto aso na afa ye Alhaji Mohammed Ali Kalanga oso wo boase na wa woda happy birthday to you mo amaka ndia Francis me ka say Ka W'adwen dwumadi adwumakuo bi na so masene amde bre wo nei me ka ne ma hodo abedi hu nkoma atra wo watumi adwene ho na watumi aye movement won de mete na ye di nkoma watumi ate ase ye ne ma mienu e de ebedi hu nkoma ba ko made in his excellence na na do dankwa akufu adokwaku aka ne di hu wo de betu dwa say ne ga na adwumayefo no like this like that kwadworo kakra wom o hwe se de o madwuma na esi fa kono a wo bi kwa adwuma pa na ho no kwa ye behim ene ye behim be do hwere no onwie no be frase wo bi afa no di banku chese no watwe na bra so se so ye adwuma no wakai se wache wure ba kwankwan wo ba bedi na nipa da se ni gina ha otwen no so obedi de awie ansa wa ye adwuma nsa no adwuma fo edi fo to pa wo sa de no wo se ha adwene ye hwe ne anwene ga ho na ho se de ba mbutu dwuma a wa no ne ma hodo wa de ne so so ba ye betimi aba so de atoso mienu ene ye Ibrahim Mahama wada ne ringtone wo bia no Ibrahim Mahama wo ya no ho enti wada ne ringtone prekope snit fo ne de no ya wo mo etwene mi se ne wono woto we se wontua snit ka na se wo se hihye bi wo kura snit fo hihye ni mu na wo ho no om de abeto abonte se de ode kamu bi na ka no kura no ye nya no te se ansa court nsam ne bebem kura no watua ka no enti na se ho nsam ene wo ya paso a ye ba bedi hu nkobo kai se je o mensa enterprise wakofa v mesha de aba montenso ene be ma di agro mu na napa ye sori ya safo wa ho de metre ye bemma mu ye dropa ebibiduro kan ne ye de ayo v mesha ba ma de anu mi na yi usisim lanche ho be ma usisi na ya anu mi oba usisi na ya anu mbi wo ba ubu nsa enkoyi a anu mbi wo ba ufafuru ebese a anu mbi ni nyina no ye v mesha from 0242 201 110 0242 201 na fei Springboard College ya mebeko school papa na wo mo ho ato wo mo nkwadai wo beko school na ko school papa e beboa university abai wo mo so atubi akobi na ne ma akwadani mu Springboard College akuku da teacher for na wo ho ba wo de ahwe mo tra kwan Reach Junction wo say Glory Oil Filling Station na tripe no mo 0249 101012 0249 101012 kai se Ka W'adwen dwumadie no obetimi abeka ye ho ye nya aka so obetimi afrɛ na ne ye di nkobo ne aba ho ne aba na wabetra wadwen ya wo na mane ye dan 0242 024 123 3096 024 123 3096 frɛ na baby awo bia ye mra na ye no be ye Ka W'adwen ye no achi na ubepe 2C mobile TV eno na ne Adom TV ubese hwe bia to be free fie ube adwuma mu anu ase down phone so na ahwe me live and color 2C mobile TV adawroma wokọ www.2ctv.tv a ubetimi atwe sika kuma bi na wo mo de na atumi aboa na investi aba utifie kura utumi kobi wo adwuma mu utumi ye distance education mani ye yenko investi dache wa fanya adwuma po a wo so de abo life ene ye se tua wo nsa no ene me so me professor me so be kura degree ne ye de yes abesabe kurom ha wo mo ekura nkata ye dede wo mo yes abesabe Robins ene ye wo ye ya no odi betwi anim chese wo school kwa na nkwa anim a wo nya nipa mesra wo mane hawo ene wo di 25 years ya distance education wo betimi ayobi na wo kwa wo so akwa ye sabesabe ni bi wo kurom ane bomade akwa wini bade e bi 020 7381668 020-738-1668 na wo momo a no mo tetew na degree wo so ntumi nya bi wo madawroma ene ye de Ka W'adwen dwumadie ele bra ye wo su RE aha ne aba bedro Oxford Street ube piem Oxford Street ya na jojaye ni agro ha ene ye the whole world Ghana ha say ye ope ba bia
ɛhɔ yɛ kama wɔ aburokyerɛ ne US say ye New York Times Square yes ye die ne ye Times Square ne na ba bi e bɔ so ɛkye ya wo ba na pɛsɛ ɔne mmeranteɛ di nkɔmɔ ne Africa way aburofo so ɔmo gi kwa ne ahai mmeranteɛ gu abo adwumadene ya da no me ba yɛ kora ɔmo kyɛmbie ɛma wo ba no pɛsɛ ɔtwerɛ wo din kora wɔn betimi ayɛ bi ato wɔn sa wo kɔ a wo din na ɛbɔ hɔ yi na sɛ ɛsen wɔɔkye na de bɔ life de nam town bon renkete mmeranteɛ tumi nwini bi na sɛ wɔn de ayɛ dondo na ɛhyɛ wɔn amatuam no an sɛ yɛbɔ no dondo wo betumi kora de asɛn wo fie na ayɛ decoration ne yɛ kɔ yɛ mbra me yɛ ni nkɔmɔ na ɛte sɛ nie Mayo. we yɛ friend sɛ Dashiki Angelina. Angelina na sɛ yɛ tɔpa o yɛ de pam nneɛma material yi a nya asɛm ketewa yɛ wo benya ne bɛyɛ sɛ nie Oh, we nkɔsoro bi asa. Ketewa bi wa ho na akɔ wɔ ni yɛ fra sɛ yɛ fra makwasi yo kwasi wo firi he na bank ra ha me fra santimem ba watena ha kyɛ wayɛ adwuma wɔ ha kyɛ adwuma de ma mate so obi bɔ adonko anopɛ adonko de adeɛ nkyere asɛm nie yɛ so wopɛ adonko o kakra bɛyɛ ndɛ nya asɛm ketewa ɛnɛ yɛdi Ghana ho nkɔmmɔ politics yɛde aduru ha yi yɛwerɛ Ibrahim Mahama mo kyerɛ na wobɛka yi a nsɛnsɛm bi ba fa no ho sɛ yɛse sika a wɔdeɛ nya asɛm ketewa kɔ yi ka a wɔpɔɔto a yɛse wɔtua check yɛ bounce check ɛnɛ senate for the abasa senate no kora wontua ne yie papa ɛno ho asɛm aba na wɔkyerɛ sɛ senate for no wɔn nhyehyɛeɛ nso wɔn ani so na wɔn abɛgu n'anim ase ɛnɛ kura sika no kora wɔtua firi hɔ court nsɛm wɔ hɔ ba wakɔ akɔtua ɛho nsɛm ne yɛdi ho nkɔmɔ ɔdwene ho sɛ ayo ɛma ɛmu nsɛm deɛ bebree ɔne tia satma na ne nua bɛma wɔ so no nti no deɛ mmerɛ na obi okoyi sɛ kaa no kora ba kora na yɛse sɛ kaa ba na sɛ wantumi antua dus no kora na ɛtumi yima no na gya wɔde any project by wɔde kadeɛ yɛnhwɛ de onye ɔno so ɔbɛ yɛsɛ otua ɛka de yɛsɛ otua na ɛmɔ ɔman no na ɔman no ntumpɔn na akyiri ma na ɛba no nso no yɛnso bɛnya baabi agyina yɛsɛ ɛyɛ de yɛasesɛm deɛ ba yɛbrɛ ɔsɛ yɛasesɛm deɛ ba yɛbrɛ bosome sɛ nie bosome sɛ 4 months nie nti yɛhwɛ de onyame bɛyɛ nkɔ aprɔ nti yɛmmɔ mpaeɛ wɔse sesaeɛ no abadeɛ so berɛ no deɛ dark sɛ wɔn mo lanche berɛ no mu ɛbrɛ no mu degrees from 1 grade to the other yɛ ɔmo hwɛ kwan sɛ nsakraeɛ bɛtumi aba meda ase kwasi mame ne ɛyɛ me nua bɛma nni nkɔmmɔ daa no wei ma ama mmio ɛna ɛwada no wanka sɛ ɔpɛ bi saa ne yɛfrɛ sɛ ɛfɛ me nana yaw huhuhuhuhu ɛga na ahyio ayɛ nokorɛ asɛm ketewa nti wonya bi ɛbɛboa paa ɔsɛ nkahwɛ saa pɛpɛɛpɛ wobɛpie mu wɔ ha Bank of Africa GT Bank ne nkyɛn mu hɔ no wɔn wɔ anaa mpo ɛyɛ Samsung for office baako ɛna wɔn ana Access Bank the opposite ɛna wɔn butuo yɛfrɛ sɛ yɛfɛ bongo man nana yaw yo bongo ɛwiɛ yɛdi Ghana ho nkɔbɔ nana do His Excellency Kwaku ɛda no made de ɔde ato dwa sɛ adwumayɛfoɔ Ghana yɛ akwadworɔ yɛ akwadworɔ ɛyɛ nokorɛ because yɛhwɛ Ghana adwumayɛfoɔ a mmerɛ kora yɛde kɔ adwuma no mpo yɛbu so bebree because nka broni deɛ ɔhyɛ ne mmerɛ a nka mmerɛ no so yɛ ano astate yɛ adwuma ɛso Ghana ni sɛ ɔsɛ 9 o'clock a na nkyɛ sɛ ɔka 1 o'clock asɛm nti yɛde yɛ adwuma no di agorɔ dodo ɛno de wɔmoa bakolo sakse ɛnyɛ saa nɛteɛ nipa baako mmienu bi afan ba ɔka mu nyinaa bɔ mu saa no wɔde bɛgyina abɔnten sɛ na Ghanafoɔ ɛsɛ yɛpɛ asɔre kɔ dodo adwuma wɔ hɔ ne yɛ bɔ mpaeɛ ɛne adeade a wobɛkɔ na wɔba abɛsi ɛwɔ ka ne nan ɛwɔ adwuma mu o ɛne adeɛ a na asɛ wɔyɛ akasa tia wɔn no wɔn deɛ wɔn yɛ adwuma paa wɔn kasa ntia wɔn ɔno na ɔyɛ ɔmampanin a ɔyɛ ɔpanin a sɛ ɔdi ɔman n'anim nti wɔde n'ani ato hɔ anaasɛ wɔde n'aso ato fam ɛna wɔhu Ghanafoɔ Yesu ɛne yɛ ban nti asɛm bi a wɔka yɛ bia ɛyɛ nokorɛ mintimi nyɛ n'ano nsi bɔne yɛbɛda wase paapa wakyerɛ n'adwene ɛwɔ ho na wo sɛ ɛde asɛm na ɛkɔ so ɔman mu a w'ani nyɛ ho ai me ade a ɛkɔ so ɔman mu a m'ani nyɛ ho ne sɛ ɔman no emu ayɛ den a ɛyɛ mmeranteɛ nso obi ayɛ wad eti sɛ ɔba na ɔbɛgyina awia yi so a na sɛ dodɔ nnwom na so na sɛ yɛsɛ ayi adonko yi yɛkɔ kɔte kakra kɔdidi so a adeɛ kyeɛ ne yɛkɔtie yɛsɛ yɛma ne abɔnten biam yɛne ɔmo nyɛ saa adwene no koraa adonko no ɛyɛ adwuma bebree a nansɛn na ka fɛ sɛ wokɔ a na wosuro ɛnsɛ sɛ wokɔ a ahoɔden pintin nti adonko no deɛ yɛntwe ɛkura nka yɛnkɔmɔ ho me ba yɛ wɔma ni bere abere wɔ ho nam sɛ ɛyɛ nɛdwo are anapa dodo ane adonko yi anɔpa no ho ka awia deɛ a batenya hwee ɛgya me mama nka bi deɛ na ɛyɛ ahadwo nti mama no kwan brabra ɛyɛ yie ne wadonko yi yɛfrɛ sɛ yɛfrɛ na kwame wo deɛ woyɛ asa alaje o wonyɛ bia ho yo na ɛna ɛdi Ghana ho nkɔmɔ ayi snake asɛm na mbɛsɛ meka asɛm kakra
me can send be a name yapa. Emum Ghana for and I say Africa for ye jump to conclusion in them. Papa you buy how many months ni? How many years ni? Ye ma ex president Mahama 4 years then obey 1 year she. So buy this month 4 months of papers or 5 months. And some makaka and we incompetent. What you say. Manana do nyanka incompetent in trend. Incompetent in the nyanka bin trend. Fine. But obi I make it a similar comment about the himself on yashi. So enti obey me from 1 I go 2. No. Well, assessment say and they ewiase baby a wo be president here and nedu oha. First 100 days. Wo sebo say ebedu ho na maye we ni any America crowd Trump na ni brabre wo mo de sano enti then somebody will say within that time no wo share body and esi ehun bibi enti ehunu ya na bia wa hwe na nko ye sa na bia within this time hasn't he done anything on me ana why bibi me na bisa but like Ghanaians I was say positive petrol no ya te so 17.5% VAT no ye 2.5 yes. So, and on me few 1 and 3. Step by step. I was say a money time I cannot me baby. Now yeah, sorry I say, what buy say. Sometimes me and for be doing changing. Me and fa command tani pa kono no and from pie boy and boy pa kono. Without you know to me yashi. Yen sunti na obesi akunya so. Ba also bo bi ati so bi anya hwe. E kwan a ofa so ko cycle wo bi na ye. Ana anya nipa no a obo na chi. 1 year fine. Tie candidate to each other no. The person trying say obi ba no ye bia no aka de o so ye bia no aka ne ekwa anim. Ene ye de bu man na NDC MPP no de me ya sa de ne ma ya na tete me. Tete me mo ama man nkwa ne mbra ne ye nkomo. Ye di nkomo Ghana ho nkomo ne ye die. Ene Senate for say Ibrahim Muhammad ka. Wone o ma ya hyehyɛ wa ni so. Papa no so say hyehyɛ no wodi so pa na em say wo bu so 2 days pe. Na as one person de to tankuru wam. Sisi apo de court no ebenya abaso na enso wakotu aka no ehun nsem ne yedie na his excellency akire se ene Ghana fo adwumayefo no bi ya akwadworo wo mo akwadworo nye wo munya na enkwada nim close act fo so wo mo ne nya adwene mo wonka ne sa wo dwene ho se me dwene se de na na ka o ka se Ghana fo bi ya akwadworo no no Ghana wo so na se wa ma adwuma we de wadidi ye se free kumase tumbonwire ana ya ba ya adwuma nti so ara pa bi a ha ya na ya ba adwuma ba holidays kwa ba yen ko bi because any way adwuma na ye ho ntimi kaka me kasa Ghana fo nyina obi ana adwuma wa ye kaka ye no omo fa nhyem ne fa mo anana na betima ma o ma na kɔ nanim me da say emom close act for se da bi kasa sa no emoa na sa kasa no sa na kasa adwuma fo nyina no wɔka wo bɔ mo ebi mo ye adwuma de ne ho asɛm etesɛ ma brante daakye eye momo de ya Ghana daakye momo na mbedie ene nsɛm ne ya dɔso ye di ho nkɔmɔ senate nsɛ minim wote Ghana wate bi say Yere Ibrahim Muhammad Senate for so the car. Now before then na beto dwa say say o ko airport o ko yika ya wontua check ya na bounce. Che say ebinom keka say say nua ba president nti ewie ye na ye keka gu no so de ade papa yi abekirem e ho nsɛm nim de odwene fa ho enu achi nanado say adwumayefo na bi wo ha akwadwo adwuma na omo yo wo ho omo nche da nti omo nim bekɔ na omo bɔ mpa ye be yim ebehim ni ade a nim ye ni wo ka bɔ mo adwodwene ho say at the end of the journey, I don't go almost on the brand. I don't go in the end class on your side. By Sanya Mana, or Mocasum Kuyama near the Adwater to Sunday. And some of you know, and can be found not not Tiabano. If you are in your many papa or baby no money and maybe a Koni Kuya, not Honey. But I say, no, make a won't tell you so. Well, no one said why I may be somewhere say I don't go. SMP. Ghana hon kobani edi adwene Ghana ho sele be Ghana betumpa wone ye ne eto aba panyimfo members of parliament ministers ne ade nyina da wo mo kire wo madwene na yeso aba monte so ne mo bedi nkomo ahwese ne me ekoso wo mamu wo mo so adwene kire ene se dai fra say fm so wa so wa ye adwene Ghana ho minim de ekoso wo mamu se bia watete a fa no da no made the president call program ase no kokata adwumayefo no se wo mo moa no na etole bia na adwuma wo mo ye no ncheda anso ani akwadworo no ya doso ye hwem nya adwuma pa close act for se da bi panimu wakasa de na emum wanka ne ye esan se binum na tesa nya omu nyina waka omu bom sa ha adwene wadwen kyere se oh ni waka na no kre because we should majority na omu relax but at the end of the month omu pay salary very bad yes and embo money nkoso yeah
because laziness dear and yeah into so can or dika or your writing so into I was saying your life na your attitude so na be your money be because or no want to mean yeah say yamboa na want to mean yeah into the can no true e dey pa na da wakoma so e koso o man mu apesa o ka ho asem the other makoma so mpese naga Akufo the president in the free SHS no say na waka no o man ndim because we be education is here into no education ni more still na o man be lack but say nya majority me say 90% 90 over 100 na say educated that we average now e be bo man no ama obi a be right so far no na dem akoma so me wish say yeah my be bo ya me da se pa me kai say Oxford Street where you live e wo Adom TV so ene e di nkomo me wura na nka wo ma me ni nkomo kakra wo bra 1 minute late mu wanya aye dada bra ni nkomo na late mu enya ba so ye fra say me di na ofa bia yo na wo ye adwuma we video bookstore boss di na hu sa wo ba na karaman chandani ni di no ye tia no boss we fine girl pa ye se Ghana na president wakasa adwumayefo ya na ne Ghana yesuba ne nye papa ye akwadworo kakra kwa adwuma mu a so ho ye bom pa ye de no hwere be de ho ansa ye fra adwuma ase close up for say da ntwaso papa ye de na nye obi a ne tesa entinka wo minimize no na wo dwene ho say wo ye adwuma ni me say ni there I'm not too much into politics and I normally don't listen to politics near manti but Ghana adwuma ni ye akwadworo enya akwadworo because we akwadworo wa na wo bo onwa abronti so bi akwadworo Ghana ye no anase